Abusia obi anim say ye maame mo parts me church of Mami Agradaa free prison by ya so ye odi kan ekowu prophet or pambo na sorry na eho na wokoka kwan ya papa wafa so a wafom no ene chew pa wo de call ye my papa so e de chew pa no e de tum de ne bone che no ene ekwan of fast wa papa no eboa no e manage free prison e by abusia mama parts ekopie mu ho na wo de sa ensemi ekotu dwe ena Ghana for so ebe kire se mama parts akwakopie mu ewo opambo asori dia the sofo ba ko so ko no so na sorry na wo de na ase eko eye Kofi Amponsah fi so no so aka difu ebe che nkom sreye se yenyi mama parts enfa free prison ho na busia eno e mama parts kwa be kai wo na asori dem wo se o ebre pam no wo be Kofi Amponsah so ho na wo de na ase akwakoma na be na wo twimienu ni ya mama parts ebe ka asansam ni ye she dante ho hwibiem na busia obi nnim ne free so bete bayra ho ya ama bayre ammo akese ye hu se media no so ene Kofi Amponsah ma ahyase e de eno mensem bi ekọ e de mane papa prophet one opambo enam se mama part ankwa nkopie mu e wo Kofi Amponsah na asori ho na eno ena kwese de wo na asori de mama part aba no wo trese da bi saa be de nya de se wo betwe e de ama obi abi na ne busua wa hyeda abiebi ensem so e de ama Kofi Amponsah e wom sane nsem wo kaaye no wa mo Kofi Amponsah di wom de na aso penifo se ekutie bia wo hwe ya na enimira na nsem wo kaaye eye ento aso be 2 weeks ago ensem a wo kaaye eno ena magana for e direct ensem no e de ma Kofi Amponsah busia ma yenko ne yenko tie se ne mama part e bro ensem so kwese dey e wo na asori dey mo yenko tie no emi subscriber tem so e ya no akai sa wo de bell ne be ka wo se ne be na upload ni tumpe only first person ya wo sa e bi di kan aka se e ma nyame asa wo nyame abo be ma kama oba kama so di onyonko be ma na hope me mejina ha me hwa I will tell you the truth. Yes. Come and insult me. I will be happy for preaching the gospel for you to insult me. Okay. I don't care. I will not come out and reply you. I will just go to my bed and pray to God. God, I have delivered your message. Yes, Lord. Was Abraham there? No, go so a dima on mine. And no, me be say Ghana. What's in one edima? One edima mine. Genesis. Abraham was there. They can't with almost the intercessor. Is it not like that? The intercessor, he was intercede. Okay. For them. Interceding for them. Oh my God. Why they interceding? No, be say, Sana will be born by a man who go prison. And no tell me go prison 15 years and then he went young. Because my husband and the church was interceding for me. I don't know. Now you are young man, many of papa we don't know them. And no video be me badge me so de chere na me nuaba evangelist Dana Samoa. Sister, you are my senior evangelist. She was talking. Anyampayo by the numun someone was interceding. Okay. Now was shemi kunai. Was away no nyame ko siesie no. And what she said, it has come to pass. May God bless her so much. Amen. Yadi ko che mo no, enye bibia de ate yo. Nya wo ye papa, ene wa wo ye bone, ye de kira me baako. Me hu bone na, me tamo a, na me de ato das bi mu, na ma to a kire. De ye papa. Na ma fa. Was na Abraham dimma Sodom and Gomorrah. Why na di mo my Ghana? Why ya? De muni mu an kom sakese. Fear and panic. Me na me say kom ene owu ye. And so what? Now me say so for be say no say come na me pie bai. And ma come here me papa. The original the nation prophets. Opambo. Sir. Ebenezer da kwa yadom enchen. It was say twa ne ho. Ebe prophesy. Jesus. Esa Agradaa bewu. Oh. Me ma mini Yesu atome yam. Bonsem kese pa. You don't know. Yes. Kase me. Ma mini Yesu atome yam. Ma mini Yesu atome yam. Enti won kwam hye no. Kona ko bisa biyo. Na me de menya nwuye. Adwuma nya me de asoa me no. Me nhyase mpo. We ye warm up.
Where you warm up. By the time I will finish the work. Time I finish the work. Every crowd now, what you must sorry about. Every crowd you must sorry about. Bonsema Yesu. Bonsema Yesu. So for us only go. Verse number 23. Quay. Was now Abraham actually being beside say. And Abraham chimbe ewurade. Ube pra otini nini any obonyo for abomagwana. Was ewurade ewudru Sodom and Gomorrah. Womo ye gani womo nye pinu. Ube pia womo nyina bomu anda. And ewurade can say. Was say ebia atene ne fo aduonum e wo kuro num. Was say ebia minya atene ne fo aduonum say 50. Sir. 50. Say minya atene ne fo 50. Men say kuro no. Aha. Was yanka ube pra one agu atene ne fo aduonum a ewo mu nunti woremfa kuro no ho encha wona ana. Okay. Verse 25. Ye mpare wo say. Verse 25 no kan ne fro ne ko. Ye mpare wo say. Wobedi sa asemi se wobekum otene ni ene adebonye ni afra. Na otene ni a osi na otene ni ayese adebonye ni. Ye mpare wo de obu asase nyina aten no orummu atene ni aten. Okay. Na erade kan say semehuru atene ne fo aduonum Sodom kromu a wonti medi kuro no nyina ho beche won. Seminya atene ne fo aduonum a 20, 30, 40. Seminya medi kuro no beche won. Ware Sodom kuro kakrakai. Jesus. It was my kind of radi sanis here. No so atene ne 400 obenya. Better. Adwin boni. Anibrei. Otan. Jesus. Obi koso ane obi yai. You benya atene ne 400. Bisa I want 100 no kan obi. Me da me ye number 1 yo. We ye number 6. Bon sam kese ma Jesus. Ozo fo ye number 6. Number 6. We ye number 6. Hallelujah. Trust. What say? Na Abraham boa say, "Hwe, me yemfuturo ene nso de, nanso mesi me bu say, me ne Awurade be kasa." Tumri kabra 19 no. Ntamne yanko. Chapter 19, Genesis 19, for free one no ntantam utwi kan na nyame de. Kan 19 ne yanko. Was na obofo baanu no duru sodium enwumere. Na Lot ete sodium kuro epono ano. Na Lot hunu won no osore chia wo na obo ni mu ase kan se mi ranom mesramo bon sama Jesus ose mi ranom mesramo momane emra mo akoa efie mesue anadwi na mo wohoro mo nan ase na anopa tututu mo sane akọ mo kwan na ose dabi yebeda abonten eso verse 3 na osre won denden na omane ne chi eba ne fie na woto won pono na oto apiti ema wodiye verse 4 na onya enkwade no Sodium ekuro hofo betwa edan ne ho ehyiae ebetwa ekuro ne ho ehyiae efri mofra so kosi impanimfo so oman mu no enyina na wo frɛ Lot ka kyerɛ no sɛ mmarima a oba won nkyɛn anadwi no wo he yi won brayen na yɛne won ɛna na Lot efri ko won nkyɛn apono ano na oto opono no mu oto opono he closed the door na abofo ne bai no maka tell Lot was ba wo sa abofo bi aba wo nkyɛn yo mo bra na ya ne o mo koda and Lot closed the door sani be ya omuntimi ne abofo no emeda Okay. Muti krom edi mane ma mema ni mema nyame abufu hye wo ba abofo na yede wo mo ba wo so no wanya kokuduro se wo no mo beda on say ne Satan eni etene ho twaso verse 7 no was no ka say verse 9 me kind do 8 ko 9 verse 9 no was no ka say kwai twe wo hu firi ho twe ho
na wɔ se saa onipa yi bɛyɛ ɔhɔhoɔ na afei ɔpɛ sɛ ɔyɛ atemmuofoɔ yi afei yɛbɛyɛ wo bɔne akyɛn wɔn na wohyɛ ɔbarima Lot so dendenden atwi baa sɛ wobɛbubu apono no abɔfoɔ no twɛn denden kasa ɛnɛ den onipa biara ɔde eniɛtene ɛbɛwura mabusua mu ma wadeɛ mu ma twuma mu ma brabɔ mu menkwam sɛ mebɔ Yesu din a Awurade abɔfoɔ krase no enti ahokeka wei na ade kɔ krase ɔbɔnsam akai obi anyame asoma ne sɛ yɛ mɛyɛ ne bɔne kora wanya kukuduro so wɔ ne abɔfoɔ kɔda wogyina waka wo nsa gogo wodi wei kɔ krase bɔnsam ɛne agyae kora na wo si antu fi sɛ sɛdeɛ ɔno brɔnsam n'ani masa Satan sɛdeɛ ɔno n'ani yɛ den ne waho ayɛ kan Revelation verse 8 hɔ ɛne yɛden a ɛna no David sɛ wode atuo ne agyae ne nkrante ɛna ɛba me so na asɔ mede Israel Yankopɔn empɛsu a wopagu yɛ no amen Ahab ɔkɔ ɔde Syriafoɔ kɔntɔkwa ɔdi nkonim de adi kan the next year and the Syriafoɔ so we will go and try Ahab hwɛ ɔmo de wɔsɛ deɛ wahyehyɛ ne ho akɔdeɛ no ɔmfa nhoahoa ne ho yes Lord na me deɛ Awurade Jesus first of wɔ se kɔda wo mpa so na patu yare kɔda wo mpa so na patu yare na sɛ wogya bɛhwɛ wo a ka kyerɛ no sɛ ma me nua Tama mmra ɛmɛma me aduane wɔse sɛ wɔba ka kyerɛ ne sɛ ma me nua Tama mmra mɛma me aduane ɔboa ɔpɛ ne nua baa yɛ ne nyɛ doa bɔne aba n'adwen mu bɔne aba ne sisi mu prophet angel asiama wɔse na ne sisi ayɛ duduru Jesus ɔpɛ bɔne adi ɔno ani nua baa o kwai wɔse na ɔnyɛ aduane no ɛwɔ m'anim nso ɔnyɛ aduane na mehunu na menni na mennu no ɛwɔ ne nsam kwai ɛno nti Amon kɔdaeɛ na ɔpɛtu yareeɛ na ɔhene bɛbɛhwɛ no no Amon ka kyerɛ ɔhene no sɛ ma me nua Tama mmra ɛmɛyɛ ɔfa mmienu ɛwɔ m'anim na menni wɔ ne nsam wɔse ma me nua ne mmra mɛyɛ aduane wɔ m'anim na menni di wɔ ne nsam bɔne aba n'adwen verse number 7 wɔse na David soma ma wɔkɔ Tama nkyɛn efie sɛ kɔ wo nua Amon fie na kɔyɛ aduane ma no wɔse na Tama kɔ ne nua Amon fie faako a ɔda hɔ na ɔfa mmɔre fotoɔ na ɔyɛ ɔfam mmienu na ɔto ɔfam no wɔse na ɔtoyɛ dadesɛn no na ohwie no n'anim nso wampɛ sɛ odie na emom wɔse na Amon ka sɛ ma obiara emfiri me ho emfiri adi obiara nkɔ mebedi me nua ba aduane asan di na gu so ka sɛ bɔne bɛn na ɛte sɛ Awurade ma ne madwen nsakyera wo a wo ne wo house girls ɛda wo a wote asɔre dɛm bɔ korɔ no wo a wote asɔre dɛm yusu wadwene ɛde bu nsɔre ma bubɔ keys key ni deɛ wobɛbɔ sika no bɛgye ba yɛ fie na bɛhye wode bɛkɔ akɔsi car na bɛhye wode bɛkɔ akɔsi wobɛkɔ prison you will spend that money repent from your bad ways wɔsɛ ketewa asomdwoɔ ɛwɔ mu no ɛyɛ kyɛn bebree a asotɔrɔ ɛda ho ma w'ani nsɔ deɛ Awurade de ama wo no don't rush in life wobɛtumi awura hyɛ afa kwan bi aso de apɛ sika a time will come yare bɛbɔ wato hɔ ɛno na ɔnwomtoni no ɔsɛ sika wɔ hɔ na wo yare a fa so bɛ na bɛnya sika pa hɔ paa so na wo yare kaa sisi hɔ ɛso wonni to a wode bɛtena front no wakyi adan no ɛgu hɔ nanso wobɛda fiase matrɛse so na wobɛda repent. When you die, a movie anyway, the best you. You're rather the man, no one in so. Oh, what that? Nobody will cry because of you. Would you any day know what you will be at the end of the penny so good? So it's a curse, and you surely
So curse no. A beba will so before you die. Won't move find your home. What did you Obiet di bonesa when ya yank umuta. Wubenya swakechia and son woo. Okay. Shatema. Opening your ban and da. Wapetwa yare. Akono bonnie. And they will be to them chrono akono bonnie. Jesus. Obi shame chrono akono bonnie. And then we read TV swap 90% of preaching. Better wire, better way. Preach the word for them to repent from their sins. Amen. Abra Yesu Christo by Matthew, Luke, John, and Mark. I hear Yesu Christo tonton yama. Abra okoto so mo ton yama wa sore dem kwa wo chiaba. Sir. Amen. May God deliver you from every sin. Amen. That you have been commit. I bet that you will woman. A rather mount second chance. Amen. Media my second chance. Oh, God has given me my second chance. Ebia would you win? Would you be woo? Would you be a yare? Now the ho. Now the wa. Obey the answer. Abe bopo. Abe yaza. Abe bubun kurofo. She said Juma. Obi yare ya ebe bompa ya manu yesi sika before I pray for you. Ghana for and only a pay. But as you are here speaking the truth, preaching the word, David. Opa biwa no kaso what can I say? I want to when you na ma. And no emma won kwatie. Sir. Shisha kwatie ma wokra. Amen. Shisha watie emma wokra. Bible says twase nipa ewu na wo wachi atemu Revelation chapter 22 verse 12 was a merebantem na mikitama kachia midibre obi a seni wo nnwoma etie to de tena ho na fa wiase bo obo kan kabi una wo kasa wo yire wo ho yire wo wan na tiam Awurade abofo de yare beto so. Sir. Yire wan na bokro no obewu e di sika na gya ho. Yire wan na use wadwen obekwa fiase. Na wo kodru prison a na obewu se wadi nkwase asem. May the Lord help us. Amen. May the Lord deliver us. Amen. In the name of Jesus. Yes, Lord. Amen. Amen. Yam redenti. Famiko Genesis. I mean famasi. Sabusia way ene ne ekọ so e wo heavenly champion na no kwesi de etwemu na so besi ne ya yente prophet Kofi Amponsah kasa ano asem ye sabusia ye ne de eche se prophet Kofi Amponsah so e di mu aye ba ye besan aba na ye de aba beso message so buja comment e wo comment section ho e de aba me all the social media handles no e too much gh all subscribe like and wa share na popon so enye bi ahwe.